abusuafo me mamu nyina kwa aba na so yesa na sia e wo kwa man na ne nyina ne se kwa man no foforo ya obedi ade enanne ye ba ne nsa ya se be ma kwamboaten idi a ye de frɛ no ne senti e se ono e de be ma brutumo nya ne ba bi ko ye enua ananne oba bishaye nimu konwadina ode eba bishaye nti bebo ne din be ma kwa meboaten na se ye ka kwa man a na ye ka aduana nso a na ye ka busuako maako bi a obuka omuhumbo omu fi asie free baabi nanti beduru baabi a omutena ase ye ka kwa man a na ye ka esuminya na ye ka kumawu na ye ka kwa man na ye ka agogo sa nkro nan yi de omu nyina ye aduanafo se unum se kumawu kwa man ene agogo won anomuka bomu a omukọ atara ekon no enyina edisa ebusua miensan de omyom bibia edibom won eye anuanom be mfie kakra eni na mbema kwa man hene bema brutumo ya ba bi ko esu atia sante hene eka se bema unua wei eye agogo man hene na kwakusapon ne ho mfa no nenso ne ubeso ya o se ontina fi eti kire se ayonkofa na ewo omu ntam no eda so eye adwuma se ne ye hia ewo hase a ye hwehwe ane se ye hwehwe se aduanafo no nyina ebesan aba na omu edi omu ja ena omu tumi na omu wo no abeka ese ani na omu aso na omu nua be makwa man hene aba yakọ atara from ekon no ye niema nya ye nyina no enam se ye anuanu ntini ya mfaseka ya ntu mekase ya mfaseka ya ntu mana mechese ya nchichemu na emom babi obi aseka dokodu bia no eho ana ofaye eno ekire anuado a ewokumawu kwa man ene agogo entem enne yehia wa hase kumawu agogo ene asuminya piesie a eye esuminya hene omo ebehia wa hase miden ye de kofie kakare ye free sabre ya ko ya de bekoso eho bia no yebe mamu ehu na ye de bekoso nyina abrem enche bia be ma ebesai usai nso a ye ni usai ne be mamu ehu meden ye de kofie kakare aha the kingdom of Asante aha ana nimdie nyansa efi ase Achiame. Country near come. My right. I don't think. Binkum. In fact, Nana Joseph. Yeah, help. Mr. Kwamahini Ukwada, Kaukwada say. Intori nichri, nana neme. Bema Ochedako, nana neme. Bema Kodia Debra, and nana neme. Abe, Intori Nimba, a million penny. Richum Ochi, Bidiaku, a million penny. So, Pamela Namusuka, my mind. Nakama, my so sumo. And on me, Berema Debra, Bidiaku, Boatiam Tosumi, no better. Mine